Right, for it's a beautiful brand new day. Dream. Media no gidi oji idea, aka I know wisdom will take me somewhere one day. TV as you see when you go so out here, Kojon Cancer TV. Why you say over so I know I like you know I share. Now I subscribe. Send your bay a brain no. You post video be an so on set to me akabi. For all the returning subscribers, I catch a very big shout out to Moati. Say Makoso Akayan. Na from me tinti a be channel way. Maka yɛn ho ani aba bɛdu saa mpɛmpɛ so yi. Beaeɛ a mete a mede me nkɔmmɔ twetwe aba bɛbrɛ ɛyɛ Great Minds International School. Great Minds International School. Bra meka sɛ admission kɔ so dendenden. Admission kɔ so dendenden. Yɛgye from crèche ɛkɔsi ɛyɛ GHS3. Saa nso na boarding house no nso yɛwura Kwadwo Kansalari no wawie. Enti wo so wobɛtumi de wabɔfra aba no ayɛ den aba na waba abɛgye nteteɛ. Formal education kɔ a saa nso na sɛ woba no ɔwɔ talent nso a extra curricular activities bebree wɔ ha say music, dance, acting, obesua instruments ne anade. Nti na ɔba a ɛnyɛ formal education kwa na ɔba benya. Nneɛma pii na ɛkɔ so wɔ ha se. Yɛwura Kwadwo Kansalari nso deɛ sɛ wa woni ɔwɔ links paa. Nti sɛ ɔba ne nim dwumadie bi di say a ɛba reality shows ɛwɔ TV bi te sɛ Nsoroma, Talented Kids ne anade a yɛbɛtumi nso ɛde no akɔ akɔwura mu na wo so atumi aboa. Ɛnɛ yɛba bɛdi nkɔmmɔ. Me ne ɔpanyin kɛseɛ bi pa na ɛba bɛdi nkɔmmɔ a wɔnyɛ nipa ketewa koraa. Na megye di sɛ nkɔmmɔ ne ba bɛkɔ so no wobɛhu nipa a wɔyɛ ɛne ne dwumadi a wodi ɛwɔ ɛyɛ Rizzy Empire wade aseɛ na wo nso woatumi afa suahunu bi ɛwɔ mu. Na ma menkɔ so anka wo sɛ Great Minds International School akɔma awie ne mu wa sisi yɛwɔ third term nneɛma kwan yɛbie school a yɛkɔ first term enti no school no ayɛ nhyehyɛ sɛ yɛbɛyɛ vacation classes ɛberɛ a megu so a meka sɛ flyer no ɛna ɛda screen no so no a wɔrehwɛ no enti no wo so wobɛtumi afrɛ number no na wafrɛ school mpanyimfoɔ na waka akyerɛ mu sɛ wopɛ sɛ register wo ba for ɛyɛ vacation classes ni bi sɛnea ɛbɛyɛ a bɛyɛ 1 month 2 weeks na ɔmbɛdi wɔ fie no ɔno nso ɛnkɔba sɛ wɔbɛtena fie a na de wasua nyina afiri ne tirim ɛwɔ sɛ ɔba na ɔbɛyɛ classes no fi sɛ class 3 4 kɔ class 4 saa nso na class 6 4 so kɔ GHS nti vacation classes no deɛ ɔkɔsua wɔ GHS anaa deɛ ɔkɔsua wɔ class 4 anaa deɛ KG foɔ bɛsua wɔ class 1 no ɛno ɛna yɛba bɛkyerɛ wɔ vacation classes sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbie school no na sɛ school ankasa hyɛ ase a nneɛma nyinaa ayɛ fo yɛnkɔ na yɛne ɔpanyin kɛseɛ nkɔdi nkɔmmɔ. Ɔpanyin bi abɔkɔ deɛ. Na me adom bɔkɔ na also Awurade adom so ho yɛ paa. Abusua mame bi ani kakra. Ɔpanyin kɛseɛ a ɔte ase no ɔyɛ foreman. Wade aseɛ. Sɛ yɛka sɛ foreman a yɛba construction works a ɔyɛ panyin paa wɔ mu a yɛwura Kwadwo Kansalari the projects bebree a wayɛ ɛwɔ ɛyɛ wiase ne deɛ most na ɔno ɛne yɛbɛka sɛ ɔforeman yɛ weyɛ mea metwi blɔfo na maka ho nte ase a wade aseɛ yɛwura Kwadwo Kansalari project bebree a wayɛ na mmerɛ nkɔmmɔ didie ne kɔ so no wobɛhu nneɛma pii a ɔno nso atumi adi anim ama atumi abam. Foreman mpakyɛ odin pa de sɛn? me din ankasa de yɛfrɛ me Kwabena Wiafe. Din a de frɛ obiara de frɛ me no. Okay. Na ɛhemfa na wofiri? Me firi Ɔfenso na me firi. Oh, okay. Obi bi ne Ɔfenso man na because ɔno nso yɛfrɛ no Nana Wiafe aka. Ɔfenso man hene me nana. Ɔne yɛde me to no. Oh saa. Oh okay. Nti wo gide bi sɛ daakye wobɛtumi ayɛ ɔhene? Ɛbɛtumi akyi. Saa. Sɛ Ghana yɛse yɛwo na sɛ yɛde obi to saa na obi kora tumi wo na ɔde ne ba to sikani sɛ ogidi sɛ daakye ne sika na onya yɛ sunsuanso bɛtumi aba ne ba so. Tu gidi sɛ wobɛtumi ayɛ ɔhene? Me fie kora ɔhene wɔ hɔ nti no. Me papa di hene. Papa ankasa yɛ Ɔfenso. Brɔni bi branch ni bi hene. Nti bɛtumi di hene. Okay, nice one. Mɛpɛ sɛ ɔbɛma yɛ bio kakra ɛmfa na wotena nyini yɛ bɛ sukuu sɛ mu ɛde bɛsi baabi a na ɔwɔ. Me sukuu sɛ mu deɛ abɔfoɔ Kyebi. Hɔ na metenaeɛ. Nti mewie sukuu no ɛna mebaa Ɔfenso Namɔ. Namɔ hɔ de mbɛtena hɔ bɛyɛ 3 years. Ɛna me start sɛ mesua adwuma. Nti adwuma sua no mu no mesua adwuma hɔ 1 year. Ɛna nneɛma ketenkete bi ɛne me masa nya problem kakra. Ɛna wɔpam me mepaakyɛw bi a ɔso wɔ nti. Gyina sɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ mɛba back to Kumasi. Ɛna mbɛtena Kumasi. Nti Kumasi de mbɛtena na me ne busuani bi wɔ hɔ. Bɛtena me yɛ adom a na mbotaa na wɔn ani so a mpɛ sɛ mesua adwuma nti mefam bɛtena me so yɛ adom a adwuma no me ho ni kama. Okay. Na yɛ sɛ ɛba dansi adwumadi yɛ na wode bɔɔ bra na ankɔyɛ sɛ bi a wokɔfa ne school mu te sɛ deɛ bi mu kɔ technical school ni anade no usua adwuma wɔ masa wo? Mesua adwuma ankasa. Mesua medicine ɛwɔ Kronom Kwapra hɔ na meteɛ. Na wobɛka sɛ na bɔne bɛ nko a na ade ayɛ wo masa na korɔ ne ne sua adwuma wayɛ ne bɔne a wapa ne kyɛw biaa ɔntie wogye ne Ghana? Bɛpa kyɛw ma anyɛ ne ga mintimi nya bi da. Ba de kɔyɛ ne sɛ
ana me hu ba bia na me free ni fie nye ntino me ye madwen sɛ adwuma na papa de me kɔto no mesua ntino me kɔ adwuma no na me fa me life ni agoro me mpa agoro me mpa yonko na me target nyina ne sɛ efie nye nti me sɛ adwuma we di ba bia de mpɛ sɛ me ye wiase bia adwuma we di me ye ntino na me ni wɔ adwuma no ho na me masa so hu sɛ me ni wɔ adwuma no ho nti duru ba bi na akɔyɛ sɛ wo hu sɛ me hu adwuma ntem nti wo bɛtaa me da asɛm kitikiti bi na ba me so me nim ho hwe koraa so ya kan a wo se me na mayɛ saa de nti na me so ma me masa nkora no pamo mu nyina ma edi ya me ya ti me ne boys ni gyina sɛ ene me so me ma wi ma besi ya kwan na sɛ ma ya ba mu mu nti me ne wo nam nam site ya ba na wo yɛ adwuma ne abusa masa pɛsɛ be sua adwuma wo sɛ da bi yesu so kakra kakra sa no bi dum fɔde yɛ kɔ pie mu wɔ kronom kwapra na unyini sɛ bia wo master chair wa adwuma afi wo be hu adwuma no edu be bi na sɛ wo pɛsɛ wo kyerɛ sɛ wo hu adwuma ne sɛ no because obi a wo master pam na wetima aboabo ankwa na no wɔ hɔ na mo nam site pɛ adwuma yɛ de na sɛ wo panyin die na wo so pɛsɛ wo bɛyɛ foreman na me wo mi sa bɛ saa homa so na ma me mu because me kura me kosua adwuma no eba me ka kyerɛ me ho sɛ me master adwuma me nkɔ ho da na job ankasa so na me mpɛ because job ma kola sɛ job ma hu adwuma wo ma asɛ mo atwa akyire na asɛ ma anya bi da na de kɔ sɛ masa de kɔ afuom ɔde kɔ afuom no ɛna nsuo tɔ almost be 3 hours nti na sɛ de ayi ne de nsuo ne tɔ nim sɛ bia yɛntimi kɔ afuom bi nti yɛ ti school bi mu kakra saa nsuo no 20 panyin wɔ hɔ na me di panyin na chi asa last born na ba nti last born no dwane yɛ te hɔ na me masa tɔ no wɔ da na last born no dwane yɛ ɛna me senior no so dwane nti na aka me nti me so me te hɔ a me hwɛ de we si kɔ na nsuo ne nte da ana wo so me yi fun na wo so me dwane ni masa ni tie na kyɛ sɛ yɛ me yɛnsa ne de bia ni hɔ na sɛ de bɛyɛ ne sɛ me na me de saa adwen na den aba nti de bɛyɛ sɛ ne na me so nti wo hia obi a wɔ adwuma no ama me de kɔto ne master wo kyɛ na adwuma ni mo se da me de konkuru mpanyimfo Africa de wi ase na wo se fɛn so ma hene kora bɛka nti na sɛ ayɛ kɛse na asɛm dia no wati ase na ne master sɛ nsɛmfo because sɛ wo no me a me kyerɛ adwuma yɛ bɔne a wo de ayɛ me kora me de kyɛw ade ntina kora be sua adwuma wɔ hɔ na si ni wo se won ti ase ana ne master sɛ bɛyɛ a yɛ ntina fie 1 year itimi tena fie 1 year de a ɔbɛfa yɛ ana me se da bi 1 year so de meniro na mfie no sɛ kore me life bɛ sɛ na sɛ punishment wɔde ma mo sɛ mo ntena fie 1 year da bi wo no wo so onye o yaka bi a wo so onye nti no ne master no ne boss no ne master no wo kyɛ na adwuma na yɛ yakodi ne sɛ me fa sɛ adwuma no yɛ na no aha no no se si ɔbɛfa yɛ de a gye sɛ yɛ tena fie afe nye saa sɛ yɛ kɔ no hɔ ne anim na bi para na para bɛka sɛ wɔbɛgye ne wɔhyɛ saa wo okay ana me so me hu sɛ me bɛtena fie 1 year de me nim de papa ko bɛyɛ ntimi nti yɛ nam ne ebusebusa site saa na obidumfo edum yɛ sɛ yɛnkɔ afra kronom ɛna yɛkɔ ekosi nipa no so me kura saa tam kwana kuma se kura me twema na bia me kɔ papa hɔ akura se wasa hanya saa kuma se na me nkɔ hɔ da nti yɛ brɛ pa ansa na yɛhu master no yɛkɔ no no so di atu ɛne no ne yɛ adwuma kyerɛ adwuma nti duro no busa sɛ adwuma ne yɛhu aka deɛ ɛna so ade aka yɛ me deɛ me plan na me pɛ me sɛ me hu plan nti no na no sɛ ne wati ɔbɛkyerɛ me nti afi yɛkɔ adwuma a wɔde plan no saa kakra saa ne na me yɛ adwuma wo so say me so me say timi ay perfect nice one wabɛyɛ last boy ya di adwuma ti a wabɛyɛ foreman de no kyerɛ me yehu sɛ wo experience wo adwuma sua mu pa na youth ni bebree ne nam bia obi wɔ kɔ a wie school aban posti no ana sɛ bi wɔ kɔ school no wayɛ drop out wantimi nkɔ adwuma sua challenges wo challenges wo okay challenges wo okay intene sɛ obi awie school na sɛ afei na oba bɛsua adwuma ne ma bɛyɛ na ɔmfa nhyɛ ne tirim sɛ obetimi afam sɛ na bɛyɛ okoduru na sɛ okoto a ankoye ne nwanwa na ntimi ambu na bem ne ma on se adwuma sua de I say ya wo fufuro na wo wi na wo sua na ntie wo be bre so because unko sua adwuma me yemfidu ene kra de ye because ye person no 10 pesos kra ye ma obi master ma wo ma nti no se wo kɔ adwuma na se figura no anu aduane ama wo ani a wo masa no mo sika ni di nti se wo ndi vision se me pese me ye bibi da ache a wo be judge obija because challenges wo bebrebe aho kyerɛ je say samna wo de besi wo niam ma waduane die mu wo life mu saa tam so ye pension me fan say me nyini saa de bet na eye na wo no kura no wonya sika se bia me ma say ma sika say ene wa pon adwuma na de 10 cedi de 5 cedi de 2 cedi wonya bi dabi the challenge de bebrebe wo because wo how I say journey na say wo tu kwan na wo ni sika na wo fa de saa na tie
but say nyame ye wadom na say wutimi kwa so kudiri ba bi a wo pe na uhunu so mfa so okay na say afi no bi besu adwuma ma ne mfa sika asem ni anim ya dabi o ma sika sem du anim a adwuma no say ye wo plan tete ye wo blog to ye wo plastic ye wo dressing so this sika sem ni du anim a sa na ma we mi ennan na ma bobo so no mu bia no abetimi ha so to blog e den a obi onu adwuma kora etwa ka sa kora de adwuma yi de ha nti so this sika sem su ani su de adwuma ne de do be hu aya ne se obi hu bibi ti se blog to ade betuto bibi di bet do de ya ba obla de okay nice one minim say wa wo ye wadwuma ogugije wo contract ko ye adwuma baby but for the past years ni de nipa minim say woni na ye adwuma bebre Yewura Kwadwo Nkansah Lawrence wodi wani bebu afọ be how many years na woni na nante Kwadwo de mene nante eva say mene start nante be 2010 ha nti we check ya obo hu years which is like 14 years now 14 years yeah then na wusia kwa me fa so sia no na me call Assemblies of God wo offense na mo that man na me sua adwuma me fa say na ma pon me ho a na akakra nti no nkomodidi ma me na boy bi oye youth ase ha na oye say living blood bi aba school na mo na wo so pemesi ni okay amana be na adwuma ama no na boy no so de to living blood na de to sa boy na make ni na boy ne be bom amane am say living be sa be kwa me de na me nim de achi na me say wo movie de me amani chi kakra say ase nam sa ne blood no so na me be hie ni patutu de ante say na me say ene matinti sa na tedi akoka chen se wanyu obi ene wo se ne ade achi o de mo be brem nti ade achi na boy no be ka che me say ne blood na fe ne bosu okay yeah ene wo se ne obeka che me say ne blood se me mra that blood no so high dan akuku school na mo na ne me koye na o de tuma me ne blood eso ope fie na memra na wo me yanko he bibia na me say sa na tedi ane mate da be ne bi nya ho na o share me da na dana na papa me ba na me ni nyina koye nti ese wo hwe mu kura na asase no kwa na onya ntoi o pe mesi ni no be chen say asase ne yan tusu wa ha ene nyame ya adom ne ko akorowa ene ko ha asase ne ko eso ampa na me chen say we ni epe na me tusu asase ni we na sa ko ese di so modo so twa blog ni ade ne ne me ne no starting the plan be di mo ma na me hu lewenda ama lewe ne frame me se me keka plan mu nsem chen me so me wie GHS na me wie enti me nim dia me sua adwuma ne bo ame te ma me hu say we ye kitchen we na ne ho we say ti me keka ni nyina no nyame ncha de nka adwuma ne ya free me nsaw because baby a o he baby site adwuma na kudi na ho baby ono so ko na emhoa me enti de be say ne o fa kwa bi so na nka adwuma na ya da free me na me say no meti ma ya adwuma na ma na so gidi tam sa me so afra na ma pom ho na me prime fie kura me si bi da o me si prime fie da bet me nya gidi na kukuduro bi say meti mi aye na o da bi bia ma me say ne wasa na te dia me nko ya adwuma na me da nya me ase nti enam asole so na ma me di hia Kwadwo Nkansah okay nice one nti ye beka say the first project a we man ye edan na wo akorowa ya o di a che o ma me sisi a the first adwuma me ye okay sa video no so de ko viral pa magana fo hu efie a wasi a o de a chene ma me nti I think say ma mo kai sa efie no for my odi meri mani ma o mutimi page adan ni si wo no ono na me ne no etwetwe enkomo no okay for my ma me say question we only lewe ananti for 14 years ni what is saying Kwadwo ye nipa Kwadwo ye nipa sebi se me wa bonte na manfo ka Kwadwo ho asembole na makoma Kwadwo ye nipa otu nipa fo o wa ho brase first day me hu Kwadwo no ho Kwadwo kasa ma makoma to me yam because afutu ode ma me ene kwan ofa so kire me niam bi Kwadwo ni hunhia abra wontufo se me die de kwabra wi afi but na ofa ba bi obi afre me living foreman yes ese me die obi anim no obo me die obi obi anim just living foreman living de me tenase se wi afi se wa be ka me ho odin abata me din ho iti me serew obi bia wo ye bia ye ne pepepe me serew me mpe bone me mpe nim guase waka so me ye badwen ba me de tu me tirim ama ene me ne Kwadwo nante wonti obi anti nya ba bi nka se living foreman wa ise iti Kwadwo ye nipa Kwadwo no hia 24/7 na otufo fa abrabo ho bibia Kwadwo ye nipa won ni hia minim de Kwadwo ye nipa o ye nipa okay sisa me busa question no o second kasa o kan wo se wa ya ahobrase like o wa ahobrase wa bontin so se no so ne ade ba kwa ti se ye hu ni se ni na blabo mu kra de na ma wujina ka so o wa ahobrase won se ye ka so bi wa ahobrase a se be bia Kwadwo anya sika aduru ene bia Kwadwo aduru no obi o bebe nanim bia Kwadwo nya abote se bi kra ye kra edi na ti to bi ti ba ne nche na ye pam no e bia
Ezo so kodwo forma bi amunya mama ne mra ne hawo ne de he o tie na so no asolve ama no nti obi time ba be ka say the way na me si hu kodwo na me ti ni di me be hu no boy na obuni pa obre no wase nti kodwo de na ho bra se mu de mintimi mponte ade ba akopese bet obre no ho ase o de wo sitie o be ye aduane kura na se aduane ba otimi freye ye nyina beto nse di na me kura mita bi say ntimi pa mi ni because be bia kodwo aduru na kodwo timi frese momna me nto yense di kodwo ndi abra nipa gina ho a be mana koda wo ye hwan be frose bidibi so ati ase nti kodwo ho bra se de da so kura. Okay, nice one. Oni ni adwuma otwa oka. Oh, me sika na se meji bia meji 2 million na when times 2. Meji contractor se bia maji contract ni billions a otimi tua me ka as a contract na maji no obesa afa workers bia be 10 asa be ka machine for the labels obetua mo kana me sika da ho me nka no na nka adwuma no pote ne de nka watwa aka wie de wo na ye duty se okofa amamfo be ye yes but otimi sa fa extra kan wa omo nti sa sika ni mfi contract na maji se ne ye be adwuma no 1 month kra na every day ono betua mo ka personally na me ankasa me personal money no de ma me de da ho no no tua workers ne ka se be adwuma no be de e be kontem na be bibia be kama because our bontin say lewin de woni ne ye adwuma ontwa oka most of your colleagues say wodi ne ye adwuma ontwa oka nti say mafato mo say all the workers are oni omo ye adwuma me share wo bia na mabisa ne say woni ne ye adwuma ontwa oka because you say oh oni ye adwuma ontwa oka de ono ape bia na omo ahye won say David obebusa wo no be transfer busa obeje me sen magi usei wose mate wo ho no obusa uhia sen uhia ni nyina ode be ma wo uhia half ode be ma wo nemum ani ko adwuma no kra na me ka se wose afa nipa ode obeju mo ba be gina adwuma no ho nchen bia so be fa pure water rover so be fa blog bi anase wo de wo gina kekro wo ye kon kra na wo sa nipa no be nya wo pe obetua wo ka de bia me ka se ekotwa movie anase ekotwa new music video amamfo na be gina wo hwe bi keke kra na wo twetwa ka wo timi fretu bia obia gibi ene kroma kra hin kro ha me be si ni school kroma for youth no twam kro onye obi kra na beka nti nam sa so mo ye adwuma na kodwo ho a hotime bo ma den kopim se ye be pon ye pon so obia be nya ne de obia di kodwo de me ne nya adwuma ma won fa me sika ni da se me jira bi kasa kwa na akopon obetua me ka because we nipa a won ne ye adwuma wo dweno abra bon wo dweno nkan ko ho obusua because en kasa me no wo kasa school ya me si yi me ma ba school ha free the first born we school ha or SS2 wow man tua 1 cedi me sa won kra me nu ha wow omo so ba ko classes bi school ya what you say nti kodwo de yes eti menene wo ye nipa hwenfa so amenya free ne so wo ye nipa eti obi gina ba bi kasa na mete ho a na me wura ho na ma di because wo men na be kasa na bi wo so na ye yaw ane tai hunu yes because kodwo ye nipa wo be di na chi one develop bi na bi a wo na wa bala bon wo pese be develop wo adwuma kra wo adwuma kra na wo gisika na kasa sika no hweniye fa bi yesi na abotre twen jiwe fa ye adwuma wo wi a fa we koye de opi bia kodwo ye nipa papa nice one sisi on kase mo boss Great Minds International School una osi me anam si school no ye bibia foundation ye bibia me ho da kono frame say asase bi me nko hwe man so pa na ye school bi a say afira no mo start ye ko hwe nam so chama ye kama mo se science anya de nam so gi se udwini nyina agu na me no kra so de wo se ye yo udwi school ni nyina agu ene start new foundation ye bibia school no start here no stop copy so di wie wow nti no me nam si school ni ye bibia from beginning me ne forma ya ne me ubese obia ne forma ya ne le ne contractor kese pa ne me obia ni akiri bi mka no sanity okay nice one afrin say answer na be school na eni fie na ene de ode che ne maame na wasi anampa cho mebo me si akoro de na ode che o maame wie no na obeye kwaman na busu afie obeye na brosan ti ofuro so okay aha yesi store asini nyina stores na ofuro so na ye de to nke de to ho no na o sa call back to bia ni fie no ha ti wie ni fie na be start school no ti wie ni fie na be start school first day of this school ni proposal to any say former me say we see me school ma me hu bo manage pa because ehu amome se me ni ba bia masu adwuma aduru okay ha obi wo ha on na adwuma no de school se mbet on say wade bi wo say na me aduma chede se uwa bibie nu a wo koshia sa de na wusuru at the moment o kan say opese osi school no manage say ono kwa busa am sa de na mtata mama koma so ade na wo ye school de ono so de bia nam de bia na o ka onya asase a obesi school onya asase a obesi school etimi no boss no me hu amome manage papa nti school no kwa ko he ne gine an kweka de school na bura dwene nti ase so
Okay, nice one. Ebushia because work out a Great Minds International School. You see I am a coin. NTBA no ye baby. Na say school bia admission koso. It is see our cramp no betimi de obanaba. No aba register no. Administration ne headmaster ne in the omo ba de bia office ne bi. Obetima ba na aba register oba no. Ye from crèche ekosi GHS 3. From crèche ekosi GHS 3. E bia me ka me say nya formal education ko an koso wa ha say. Extracurricular activities ni nyina so. Ebi ekoso e wa ha say intino so oba ne talent na wonu mu a because yira kwajo kan salary say ne talent no de bo ne bra. Wari ase ha intino so hia na say no so kire me yehu say talent so hu hia pa intino fa oba ne bra na obenya sa entity we nyina bi na etimi aboa me guso ameka say so on the 12th of August vacation classes e be koso e wo Great Minds International School vacation classes be koso intino say akwama we na ya ma no e wa pa I think say nkwa na kodi be bo so me ba ko ne na wotwe ba ko wo fia sa bibisa ye intino ma ne intino fie nya sa obedi agora hwe TV a we ba na de yesua ni nyina no ase finiti and at the most important to me say one e ko on anim free class 4 e ko class 5 I will feel lower primary ko upper primary one free upper primary ko GHS ni nyina no niema ye besua no STEM no e na ye be che vacation classes ni intino I think say o ma ba ne ba na odi kan be nya santete na e ade e be boa ne yi pa na bibia so atumi aye kama for my only lewe anante 14 years ni wonya bibia free o manya bibia free manya bibia free dako ye be ye school yi ye te ha no obetena me nche na me te ho no obetena me no bizo for my te say na me ba cho no se me one me nante de na watimi aye nya kure mi no obusa sa me yam sheme pa because na me nim de ode ba to obusa me sa na me ka se o chama ma top plot no obusa me what top plot na me say no se o ha one de no so me de me pese me sifi eno ni me na de bia se no se sa nti see no plot na wo ho na me say no start here dida ko me ho na ma me envelope nti me busika ni bi ma me envelope say me nye fa nko start me dan wow me yam shim na me gina wodin ma ante ase me ya adwuma wotua me ka na we de well me da ase na me da na ase iti me start me adwuma no kakra nti one time bi no busa am say maduro he na me so maduro moso no so ugidi no say ugidi na me say ti me ma sa me wo ma no frame say me na no office me sa ko ya no asa ma me envelope say menye enko to nnua ene nchensen ene ho de nyame nukuri ni misun because me agime sa so me adwuma misun because obi a me adwuma wotua me ka oh me ma ba school free itinka me di misika ye de but hwede ese free mu ba na kasa ni nyamu kura no dako no obusa me say me nante mu tisen na me say chairman me ho na free me si ya otimi free me na me di mirika say ka asem na dropping ni ade to no na obusa say me nya moto a me pem say no say me nko pebi wow me moto sie ni mo sisi oto moto ma me say me mfa nya round so de be ya me mmere nti kodwo de me ne na me ye de masa me ka se me nya bibi me fia metimi wo be hwe me fia metima na dahoroma ama say ma wasesa me ne mabusu a hwebere because me ma me ba onya na bi da me nua mo baba te say wasesa ye hwebere nti metima ka kodwo ma nya bibi afi ne ho wa ma me fie ama me moto a me de ye rounds as a foreman nti no wa hwe me ni munya me so me hwe ni munya wow yes nice one na me so me hwe ni munya because there are a lot of the guys in the omo ne lewe anante a omo ka say omo ne na omo enya hwe me fa say obi kasa ya adwena ode baaye because check hwe say me ne kodwo yes am ne kodwo anante me modern bo ene afutu ode ma me na me faaye na say bi wo bedi nipa na chi wo se bre ho ase na wa mere ho ase enko ha na wo kwa wo ade na wo kwa so bia me ka wo konya nsunsu anso na wo konya bibi free bibi boni bi free nti be do be gyan ba bi aka se bia nipa na wa bo na wa amoa say bi kodwo onya mo onye nipa boni ni yes one ne na ma wo tufu o ma hu bibi because me ma so la me kokura no e say nam kodwo su me jai because me kwa so de me tua tat me bo afode me bibi anso na me ho kire me ya kasa ho kire anya se sika ho kire o aho tom kura na nye easy sa so ati ase bet kodwo na ma no me ne kodwo hia no wotumi fo ya fa TV to second time or TV kakra me kura na me doubt se me metna ho ma obi nkopiti TV so na me meti ho na me TV na me bom se me ntimi ntimi kura na du ba bi na me am TV so asale fo papa woni me say wi ase na me kura papa no akade na me wi abi na we da no organizer kura wa me kura na isa hin kura ha me wi me free me nyi oh enti kura papa ko le di mafaso ni nya me sumu na bra bom ni bibia wo ye me follow no me follow no so no niema asesa pa because kodwo de masa kodwo aboa me
Kwadwo aboa me papa mama machine am te so am de ko adwuma ba 24/7 ama me fie am ne mabusu nyina ne me yere ne me ma yatim nti se obi be di kwadwo achi na o ka se kwadwo amoa na ne bakoro na adwen a ode bae na ode kasa no so wanya abotre etena ase ma na nko benya de ese ne medie ha nti we boy na ni kwadwo na mana we adwumayini na ni kwadwo na mana afempu na aba beba de na wo hia ebetima mo wenhu so mfa so che bia woni nnenam se ne awoken se boys ni bi wo bia ba mo ba mo do ma adwen ne bae de na wo ye ya aboa wa otimi nya asamfa so yina se me bre me ho ase ana me yesutie won ba ko ya homblase ana tu eyesutie because all the kwadwo ka bibi se isi mi din ya be kan din ho enti bibi a me ye bia me hwe yi mama ho maso ama me mo se da bi me ye forma enti no me ntimi nka se wo da bi enti so wo ye boy na wo ba bre ho ase be yesutie na mmoa because wo ye nipa kura na se wo to na se wo di obi achi no ambre ho ase anye sutie a nipa ndo be bia nu awo nipa no wo nya so mfa so papa se wo be bre ho ase no wa yesutie da ha da nko ha nko because me since am ne nanti me mfa case me ne dawo se da bi for my akoye sei na kwadwo ba police station ana ye frɛ kwadwo sei da bi me nya bi da ba pim na me se bi so nsi da because wakase me din batani din ho asem me nya asem akwadwo anya asem ye bo me dia be ka se lewe for my nti se wo ye boy na wo ba ana wo ne na ase a mesrɛ ya ho brase enu sutie witimi fa sa na ma we mi na ba bia kwadwo be ko bia betimi so edi na chi anya so mfa so ase ne me die yes okay nice one ebusha yeguso ne lewe informer Mr. Wiafe ena edwetwe nkomo ne bigidi se baby a yesa ase bedu sam radio wanya suahunu bebre ena ewu na mekoso aka se Great Minds International School yakoso age admission from crèche ekosi GHS3 sounds na vacation classes so besa ase on the 12th of August ewo school mu hase former ye ko nipa pi na ehwe Rizzy Empire TV Kwadwo Cancer TV ko achi pa bi obi pepese because Great Minds International School mahu adwuma waye because school iko TV so na living school there for bia na obi bepese obeye project bia ma no ti se wo number bia obetimi da to dwa me number me issue phone ti se meet my boy me number yeah I find out me number is 0553 42 2822 me WhatsApp number sabu bi 0553 42 2822 okay nice one ebusia enche bia na ye de yenkomo twetwe no ebe wi ye wo last verse bia be kana oh they meet makana say papa kwadwo aboa me na second chance of no menimu ne da but nam kwadwo so me di bia metie no mama bla ba asesa it say papa betimi atime voice ya na de me papa beti a ensi papa so na won fa aseda ma Kwadwo Cancer lewen say waboa me na mentimi ni bibia me deda na se iti papa me sraw pauchew say oti voice ya na say woti me video hu me video ya wadawro ma frɛ Kwadwo na da na se ma me na me ni bibia ka Nyankopɔn hata soro ene papa adom adawro ma mo na Kwadwo asema me na Kwadwo aboa me ne nipa nyina na be sei hwe years am ne Kwadwo anante hwe japade a wa ya ma me mako school free na nsia me start kwa ma adwuman boy bi susu no ho kire no okura wo se me nkire na adwuma free na me chama me nkire because me kire free a wo nsu adwuma no me ka se ma gine 2000 me ka na Kwadwo Cancer kan sika ma me physical cash kire na adwuma 20 million se me se boy no wo dey say o mo ye adwuma o sa dey say me no wow wa tue no ba ko sa ba bi wo se wo kwa nche o ma me se adwuma no pa wo mo bi 20 sansa ma na me na sua nti Kwadwo ye nipa o ye nipa nti me sere osoro hoden ene wo soro kwatenten onko so na accident here by papa me sumi se dem sumi sa me sumi because woni ho ame wai hwe de wa ya ma me na nipa sopa no sa nti me sere wo me de aseda ene ayeye ene ma Kwadwo na me onko so anchira no won tunu nkwam no won fa ni mfiri adom mu nkwa adom mu okay nice one we don't care ko ba maka bibi she say one of the videos are trending power social media yera Kwadwo Cancer lewen ye ne childhood friend odi fie ana dan che no kwa mai dan na sa dan una shi na no de tie ne say ye call ho no o ka say mi ngosi mage no but no obeye ma me fie ne nto aso no ana m ka say sama me sirawo say me ka say me si sa na we a wo so de be ye adwuma e be che iti me ma be boy bi wo ho ma ne nyama me eno kra no Kwadwo na wo faase ana Kwadwo na ma no wo faase no ye ma no enti say dan na mko bie na me gina ho hospital ho de nya na me ho je say wo say fufuro bie bo wo say fufuro mo bibie wow what you say wo say fufuro mo bibie mo fukuru mu a enti no nyem na me si ye better me nia na okay nice one ebusia ogidi mafato mo so agenda 1111 me say me ne pa bia la yera Kwadwo Cancer lewen wo wiase bia no me amekwa akotwa na me de aba na mahu
we are you onim hu hwe o Dabi. enye se ono na asoma ye se ye metwa no mfa megye ni onyam organ na memu ase ono so ye papa o ye ma Awurade ba me na mafa to ho se senior media houses ni bi any bloggers ni bi a project in bad and as painting black e wo wi ase no nam so ma onya time bebre no me nso ne ma papa o ye bia no me men me amefa to me ho so anam atwitwa nti we are ye onim ho hwe ohu kura ne betima fu me ade ntina ma ye ade abeka me kan chen se me pese me yesi ma no me nye nti ba me so me sere Awurade se wote a enya ni monyam hye ye nyina ya enti na buhia mafa to me ho so ne ma pa bi o ye bia me a me sim pampan ma kwa kotwa ni nyina na media bremo enti no pempen de message so be so a se wonya subscribe to Kwadwo Nkansa TV ana se Wizy Empire TV a ube mi abel no so na wa subscribe na wa share video no na wa catch am for se mo menhwe niam a yera Kwadwo Nkansa lewe oye yene na ne mu betima be so so obi ni betima ba be so so enti no ye nyina yemfa mpaibo na yemfa nta na chi na bibia so entumi nya kama media no ogidi ogin idea AKI no wisdom will take me somewhere one day ye de enkomo twetwe nesi